The new covenant, I say apam foforo. Abusiafo na oche asan akọ apro asan abeto yembiom. Onyankopon adumunti edaso etinkwam. Kwata yemu nyinara ye ne wo esua adusua ose the promise, God's everlasting covenant. Na se boshe no onyankopon da apam a oni panyae. Eno na ye ne wo esua. Na otwi mu no ye wo adusua etosodu. Adusua na tifi asem no ose apam foforo. Yetwe ho abasisia. Ananafo a wode wo ho beba bata Ewurade no sa na te say esi no wa free Israel for territory ebubu ye no anase anya adwuma no Yakobon se no ene bi beba mesa ne mo apam say ye ni apam foforo yes awo mo jam an hwie di ma iti o ti awie de bra o de be hye Yakobo obi kire akwala sei anase moma yensama yinyina ye ho akwaba sense onyankopon abo ye ho ban na wotwe asan abeto yemyum sene medi kan eka ye no kota yi mu nyinara ye ne usua adusua bia na kwasem ne se eho hia pa ye especially nempempenso ba bia wiase akodrui ye be hia adusua bi se na akanya ye na ma ye ne nyankopon ayonkofa no emu atimi agina ye pintin yada masen so se abreni abre biara no mode mafidie edito London Ghana memenda akwanfo Sabbath school na feature semu empensemu. The whole of this quarter, in fact, ye adusiana kama pa the promise, God's everlasting covenant. So last week ye adusiana na kwasam ne se na ye adusia bia de pa ye hwe apam no century ni onyankopon ni Israel for ye apam no ade o de share no nso. So wonyanya sa adusiana enhwe ya ko YouTube a ewo hono na ko Facebook nso London Ghana SDA Church ewo hono mo betimi atie sa adusia no emi wa bugafo sonko wo ha omo ba beboa me na ene na watwe mu ye de adusia yi ade abramu na ansa no ma yenkutie enwomo emra ye ba ye de adusia mu pensem ade bebro.
yɛbɛda London Ghana church kwafo ase enwuma omode abroyen yɛda ɔmo ase pa sɛ ɔmode saa nwuma yi ade adusua yi animu ade amayem ene onyankopɔn adom ɔde openi kwadwo yɛboa efiri Elephant and Castle to ene ɔde na bɛka yɛ ho London Ghana SDA church wɔ ha sei openi yɛ mo akɔ aba great me botra na fe me call London Ghana church elders no so baako elder obis Jafet obisi amankwa enso na eti mfimfini elder ye mo akaba elder so ye ne na odi akotene wo sa yedwumadie mu pa ye mu amotai ehwe no na fe me botra na me call Pastor Fergus Owusu Ebuatin and so yeah South England Conference or no na oyeti training at Sabbath school and afi Adventist Muslim Relations on edano and pastor yene na yes addition pastor Ira Mukakra madam says Pastor Saba back the pastor ya muakwaba great yo madam ase na mema munyina nso akwaba biom sene behwe ye addition no ma yen kate ye na mema Eda Jafet emo empire emaye pop chomo my empire yeneja bosoni asase ano pay ye de waseda ni wayiyi emaw yesrewo se wahwe enso na adumara kwa asambe hiem yebesua ho asem mesel senia waka ye ho akyerɛkyerɛ ye mmerɛ atwam ho no so ene due so bɛka ye ho saa titiro ya yedi adesua nim ni ahwefo ni atefo asemi be wo mo adwuma na sakra ye nyina ama wadom ti amen great so the whole of last week no in fact last week edition na me de ba apam no nsankyerɛ ne so Nyankopɔn ni Israel for call apam no there was something about apam na nsohyɛdeɛ edigina wo se one omofa ye do so mu abehun se homeda no ya ade bi Nyankopɔn de hye apam no enso enti obi biara obeba abɛhye saa bɔhye no asene na wo se ono nso se na Nyankopɔn ka so mu nsiesie homeda na wo se ono nso osiesie sanse eno na Nyankopɔn wieye no ɔde hye no nso ɛkyerɛ se ampa ono ne bo wiase ono bo soro ne ansase ono na gi Israel for the free Misraim ono na oye bibia de mo ade omo function se de bi omo nkai enti de bia omo kai homeda no no ma ye no kronkron no omo de kai Misraim nko asoma Nyankopɔn gi omo free mu omo de kai Onyankopɔn omo beduru epona no na omo ntimi ntwa na Onyankopɔn ebie kwa ma omo be kai desert no so na omo nya aduane nyi na Onyankopɔn to mana omo de kai se ampa osoro ni asase wura no onenye Onyankopɔn di wo abeba be hye saa bɔse na si tem bia won so be acknowledge Sabbath na wa ye no holy no na won so de kai se sabi yemfiri muwa bi na baaye ni mum Onyankopɔn twedi ampon ene bo in fact adusua na de pai abusua fo minim se mon so matie sa adusua na ye nyina ye famu aba ye pese ye koya nim ende na hwe adusua no wo se apam foforo no to da bia ya na ye adwemu ntanta saa ya adwemu kesrene kakra ye ka apam foforo ne aka apam dada na ye adwemu ntanta ebinum ya ye ntiase se apam foforo abade a apam dada de ye den apam foforo ne de se no ne de ye adwuma apam dada na atwam ensem ebebre na woso but ndano ye be pep boy na fe ya dosodoso ne ahwe apam foforo no kwasem ne se eno ne de na afi no krampo sonko ana se den ene apam foforo no but ansa na yenhwe yenka abosam no ye fafi Yeremia ngoma no echi ye aduasan baako imu aduasan baako no o se hwe enabi reba Awurade asemnie se mene Israel fie ni Juda fie be pam apam foforo amen so wo hwe adusua no eni animu ensam na wo de yemfantum bi a obi a woton sabi enrobi na fe wase ngoma ana se konkuna wode eduro no ehyimu no watworo so new foforo na adwuma mpanyin bi a wonim aduro no ka se ade ya watworo so new ade eye new ana se ade ye foforo a ye ntwere ye foforo na watworo wo so no na emum ade na ewo konkunum de no ana woton no titi nyina yenim se sa ade wi a na ewo konkunum
sɛ wo ka sɛ biribi yɛ new ana sɛ biribi yɛ foforɔ a me de me gitum sɛ nea wɔ ho na watwerɛ so no konko no so no ɛna yɛ foforɔ because saa dua a wotɔ de bia yɛtɔ no saa nɛteɛ adusua no pɛ sɛ ɔde bɛbue adusua no anim kyerɛ yɛn ade a yɛba bɛsua ho asɛm sɛ apam foforɔ no sɛ apam dadaa no ne foforɔ yɛ no ɛte sɛn ɛna ne dadaa yɛ no ɛte sɛn sɛn na sitiɛ ɛna adusua no ɛpɛ sɛ yɛhwɛ baransa na no mema pastor akan Jeremiah chapter 31 nkaabɔsɛm no na wakan from 31 to 34 na afei mama pastor biebie mu ama yɛhu apam foforɔ no ɛne apam dadaa no twaka bɛn ɛna ɛwɔ ɔmo ntam nyame ma mom yɛntie nyame asɛm hwɛ ɛna bi reba Awurade asɛm nie sɛ me ne Israel fie ɛne Juda fie bɛpam apam foforɔ ɛnte sɛ apam a me ne wɔn agyanom pam da a me sosɔɔ wɔn nsa meyi wɔn firi Misraim asase soɔ a wɔn deɛ obubu wɔn apam ɛbrɛ a meyɛ wɔn kunu no Awurade asɛm nie na yei ne apam a ɛna no akyi me ne Israel fie bɛpam no Awurade asɛm nie mede me mmara ɛbɛhyɛ wɔn yam na matwerɛ no wɔn akoma mu na mayɛ wɔn Onyankopɔn na wɔn nso ayɛ me ɔman na obiara renkyerɛ ne yɔnko na obiara nso renkyerɛ ne nua ebio sɛ hunu Awurade na wɔn nyinaa bɛhu me Awurade abɛhu me afiri wɔn mu akuma so akɔsi wɔn mu akɛseɛ so Awurade asɛm nie na mede wɔn amumuyɔ bɛfiri na wɔn bɔne nso renkae bio amen apam foforɔ apam dadaa akenka sabra twia Jesus so be edikan hu sɛ ɔse hwɛ ɛna bi reba no koraa sɛ mo ka ha no ɛkyerɛ messianic age bi a ne kyerɛ sɛ sɛ hey Messiah na wɔyɛ the anointed one de wasra no ɛbrɛ bi ba de onyam pɛ so ɔkyerɛ no enti sɛ saa na ɛba de sɛ onyam fa Messiah no so ayɛ bibi ana wɔka sɛ me ne Israel fie ɛne Juda fie bɛpam apam foforɔ enti ɛna bi ɛbɛba no me ne Israel fie ɛne Juda fie ɛbɛpam apam foforɔ apam dadaa bi wɔ hɔ deɛ woka yɛ no yɛ good illustration baa adeɛ no twerɛ ne atwerɛ so new but deɛ wɔ mu nyinaa no yɛ dada no a ɛda so wɔ mu nti apam dadaa no a onyame ne yɛ nananom pamyɛ na ɔmo pamyɛ wɔ Sinai bepɔ so koraa no saa apam dadaa no a onyame ɛka ho asɛm no ɛda so yɛ adwuma is there na problem baa ho anaa wɔhaw baa ho wɔhaw ɛbaa ho no a yɛhu no wɔ nkyekyɛmu a aduasa mmienu wɔse ɛnte sɛ apam a me ne wɔn agyanom pam yɛda a mesosɔ wɔn nsa meyi wɔn firi Misraim asase soɔ a wɔn deɛ wɔbubu mmara enti problem wɔ ho na sɛ it was broken I see yɛbubu mmara no enti breki a yɛbreki no nkyerɛ sɛ mmara no deɛ wɔ mu no nso ayɛ dɛ bɛyɛ asesa I see bebree adwene yɔm kesene ansa mmara no foforɔ abade a ne kyerɛ sɛ mmara dada no nso ayɛ dɛ bɛyɛ ɛni wɔ bio anuanom ɛnte saa deɛ na ɛwɔ dada no mu no ɛnoa na ɛwɔ foforɔ no mu na the only thing sɛ ɔmo bubu saa apam no gyedi a sɛ kɔm de ta akyire agye saa apam no die no wɔn mo amfɔ mo anto saa gyidie no so enti ne ehunu sɛ it was broken and you who say many faces of the old remain the new was it is the completion of fulfillment of the first one esaye ade a ehye keda ewo first one na ya pam dada no and now obi busa say na yes pam for bade a why do you have to look for the dada yes and then just Yakobon mra ko ni obi ni ante sa na etu asempa tie ye num tichemu ye edunso kosi aduenu motwe wo ekyerechire wo yehu se wo se mususu se me ba se me be se mra na da biga e be share ne be na kenkan ya nyabra wo fie ne kenkan ya kosi aduenu motwe atwi atwe susu me yehu se Onyankopɔn mra no etini ho na mra foforo no a wo ka ho asem no ejina Jesus Christ so the new covenant no or say you can say new covenant but any new per se but a renewed covenant adia wo hoda dan ya de be ya sign aye no foforo ya ehye mu kena mfa no sa na eno twi ya Jesus me hu say yes Christo ena aba masa amra no awie mu die na adi mu
Number second can say be a tree adwene see the new covenant so. Ejina Yesu Kristo moja. Ejina Yesu Kristo new wo. Yeah. Ejina Yesu Kristo na dwuma a wo ye no so the priestly ministry wo ye no so e ma me no mienu odi ma me no mienu. So can look at sampa. Eti aduenu mienu chemu aduenu a ebra won asuafo no hihia wa awurade adidi mu no. O se ofa agruwa no o ka se ye ni apamfoforo. Yes. Awo me moja mu anhwe di ma tio we ni apamfoforo. O twe adwene si Yesu Kristo ni moja no a me no mienu o se ye no ni moja no a ye mpai mu nka ngwenso o yede be obeba. Ye hu na apamfoforo e wo ha. Hebrew 14 watwe enwotwe ekosi dumiensa ehwa nso wosan kira pamfo from mu yie new covenant is explained why explain yie pa actually nyabra na kenkan ebio Hebrew 14 dumiensa chemu adue no edubra bi Paul onyame nam no so kasa che Hebrew fo no a no say edubra bi afamishe bi ma wo hira wo enti yehunu benediction bi wo ho yehunu exhortation bi wo ho ene yesen hunu farewell ebi wo no na de o kan say afedi onyankopon ya somdwe nyankopon no ono a wo ye the great shepherd odwanfo papa kese no enam ne mra so and sorry enam ne moja so ama ye da apam everlasting covenant the hanu twi against some yehu da pam dia onyame dia ma ya everlasting na no no wo twi against wo 2 Corinthians chapter 3 verse 3 say uyeyin so ni apam foforo no na okafam foforo ka say bo ha there's a new covenant language do ha a wo twi against embra no so no wo say embra no wo twogu abo pon so yes na say embra no wo twogu ya kuma enti apam dada no na wo kwa wadwen yourself free one foforo na ba je no ko no enko say die e wa kuma that's right me no mienu akoma mu ene wo saabre ene ti no ka say enye obi na be kya wo say e de be hunyame because emra no e wo akoma mu enti me nua say obusa asa question here eme ehun say apam dada no it was broken apam foforo no enam Yesu to moja so all right great enam Yesu to suro adwuma wo ye ma ye ena eno ba ye ne ba ye no so no wo say de wo hwe pa ne say emma to sense yakoma no ene metra great everlasting covenant you enti so hwa sana minia yo me da say say pastor wa famre na fe wode wanya daje na wa church eniema no ye pa timidie say agidi for yenso ya tiase ye hu apam foforo no ene apam dada no twaka a ewo entem pastor anyamrepa acheche mu yenhwe bibi nso se o toaso a yenka bibi o Hosea woma no echi a emienu imu nwotwe ekopem abienu no waka asem bi ewo ho na femema elder Jafet nso enkasa hu Hosea enwoma no echi emienu imu du enwotwe ekopem aduenu no Hosea nwoma no say na okano or say na mepam apam bi mama won a won eda no na mepam apam bi mama won eda no meni ewiremu muadoma ne ewiemu numa ne emwa a wowiawi afam na mebubu tadua ne nkrante ne akodie mafri asase no so na mama watena jojo na meje wo aware mafa akosi da na meje wo aware mafa tenene ne atemu so na ne adoye ne mobruhu so na meje wo aware mafa gidie so na wehunu Ewurade amen sasem ya onyankopon nam Hosea so kan elda mepese yede etoto ho se yenhwe ayonkofa tweka eda ne yedi kanka no Jeremiah hwe asem anyankopon ni apam oni omo eye ne asem o ka kyerem ne asem o nam Hosea so nso ka kyerem wo hai edie be ne betimi aka afa wana se ayonkofa be ne wo mu na se sen ne be kyekye mu wo hase yo minua medase nokweni wo hwe ne ewo
Hosea ya kan sisi ya wakan fefefe amaye ya Chaka ewo eno ni Jeremiah 31 ya kan ye no eni se nsusunye bia ndem na Hosea de kan wa hai na ye nyame komhye a na odema the northern kingdom of Israel. Monkai say the northern kingdom what they would be kind what you want now what we share abosomsum ne bone ahoduo mu ti nyankopon fa ne nko aso ahoduo bebre so betwe won adwen aba no ho na kodu ba bia na nyankopon mu ehu se wo bone nti no wo bekọ seye mu nyankopon enjai ne ma ekuro no na ebesai de ba ne ma wo mu no wanya wo na mu no share da sa bọhye no ti wo kan first verse 18 na o say na edabi beba meni won be pam opam ne se nyankopon mu ehu se apam dada bi na ewo ho na wanye sutie se de osofo figure cheche mu se wanye gidie ewo mu nti no ebubu ye no anase anya adwuma no nyankopon se no edabi beba mesan ne mu apam na enoa na 150 years after no osan beka wo Jeremiah 31 but the yehu pa e wo sa insem yenu ni say nyankopon atwia bi sisu say sa opam we de enye de nipa de na ho odin be pese obeye suti am nyankopon ebeye nia nyankopon aye nipa mu akoma mu adwuma nti wo hwe Hosea no kwa no o say ensambre we de mefa wo say meyire anase me warew wo be 19 ni yemu sa eno no shows ensachare bi aba ensisan bi aba se be say okunu so yire o aba na brabo mu eno aso ne ko Jeremiah 31 na yakopon say mesisan memma makoma foforo eno nti no ensusuye bia enda ni mienu no ni anyame mo pese yeti ase ne say apam foforo a oni ye pam no ne fapem ye say oye yakuma mu adwuma o sachira yen ebubu bone su ewo yi mu nyina na wa mane ho kronkron aba ye mu adwuma enu nti no wohwe Ezekiel 11 verse 19 a o say na memma wo akoma foforo na memma me honhom me honhom ahyere ahyemu mu na eyi obu akoma ewo mu no na honam akoma the same one Ezekiel 36 verse 26 o say na memma mo akoma foforo na me de me honhom abewura mu na eyi obu akoma na honam akoma uko Ezekiel 18 verse 31 o say muntu mumfum so nyina engu na mara to ye nyina engu na me mamu akoma foforo na me mamu honhom me honhom embetra me mu anu tire nyame pese o ma yeti ase ane se apam foforo ne e pam no eye ne honhom no de betra ye mu na se nyame honhom tie mu a ehibone nyina ehibone nyina de a den na eye emma ye honhom a Yesu tie me nyankopon anu ti nyame apam foforo a one ye e pam no eye apam a nyame honhom kronkron na ono na obekire na yenye na yensu ye be Yesu tie me nyankopon na eno nso no aye hira maye eno no na kire difference da apam dada na nipa de na ho ode pese oye eni apam foforo nyame honhom na eboa ye me Yesu tie me nyankopon great meda sepa elda say onso wa cheche musafe yenko yenim ne hwe apam dada ne foforo no nso ho asembia sene Isaiah nso eka asembi na fe mfa ntoto Jeremiah nso ediewe ho na fe yehwe se Jeremiah kire yen se apam no oni Israelfo ene epam but Isaiah nso ka asembi na fe yehwe se ye kan Isaiah due na ne mfa ntoto so does it mean say the Jeremiah can literally no come Israelfo anase yenso ye be chefan do kwan ben so ne fa so Isaiah chapter 56 verses and 7 na say na okano na ananafo a wo be bata awurade ho se woresom no na wado awurade din se obehye ne nkoa no obiara a odi homeda a ongu ho fi
ne wɔn a wokura napam mu pintin no wɔn ara na mede wɔn bɛba mebepɔ kronkron no so na mama wɔn ani agye wɔ masɔre fie no mu wɔn hye afɔreɛ ne wɔn kun afɔreɛ bɛsɔ mani wɔ mafɔrebukyia so na me fie no wɔbɛfrɛ no mpaebɔ fie ama aman nyinaa. Amen. Enti ɛnhwɛ asɛm yi a opani kɔgye bo asɛm yi a Isaiah ka no wɔ he ɛne ne Jeremiah kan new covenant na na sɛ apam foforɔ no yɛhwɛ Jeremiah de na o si oni Israelfoɔ na ɛpam yɛhwɛ Isaiah de yi a yɛbɛka ne sɛn yo medase pa sɛ ode asɛm ati sɛ atodwa sɛ yɛdi ka yɛtie ne ɔsɔfo kae na ɔsɛ Jeremiah apam no ɔsɛ emire bi ɛbɛba. Okay. Na je sɛ ɛnyɛ saa mire no asɛm na ɔka na yɛ mire bi a ɛwɔ yɛnim a ɛbɛba. Na sɔfo kyerɛkyerɛ mu paa sɛ na yɛ Messiah bi a ɔbɛba apam a ɔne nipa ɛbɛpam. Sɛ yɛte aseɛ sɛ ɛbɛma ha no ayɛ mire paa. Na ɔmiehu sɛ saa apam wei no empo dada na ebinum susu sɛ Nyankopɔn ni Israelfoɔ pɛ na ɛpamye no Isaiah atwi adwene si so sɛ empo amaamamufoɔ anaasa ananafoɔ yɛ den ɛwɔ kyɛfa wɔ mu bi. Isaiah ɛda ne nipa ɛkyerɛ me yɛte aseɛ sɛ sɛnea Nyankopɔn hu Israelfoɔ mɔbɔ no saa na ananafoɔ nso ɔyɛ de ohu wɔ mu mɔbɔ na mmom wo a wobɛpɛ sɛ wobɛba no akwanya da hɔ. Nyame ebie ni nsɛm ma nipa nyinara eti na ɔse masɔre fie ɛbɛyɛ efie mpaebɔ fie amahefoɔ amaama nyinaa nye Israelfoɔ nko eti sɛ wohwɛ apam no botaeɛ paa Nyame de hyɛ ase no sɛ ɔbɛgye wiase nyinaa ba ne nkyɛn eni ti na odi kan yi Israelfoɔ na botaeɛ ne sɛ enka wɔn nyɛ ahene asɔfokuo ɛmahefoɔ ɛma wiase nyinara eti obi anka ɔbɛte Nyankopɔn ɛfa Israelfoɔ so nanka wagye wiase nyinara enti Nyame ebie ɛyɛ no mienu ɔnam Israelfoɔ so ɛgye wiase aba ne nkyɛn enti sɛ woba a ɛyɛ ade korɔ nara enti akonya a Israelfoɔ nyae no ɛnoa bi na ewiasefoɔ yɛ de ɛnyaeɛ enti ɔse awieyɛ ne mmra ɔde bɛhyɛ Yakobo obi nkyerɛ akwalaa seesei anaa seesei na saa asɛm no mekaeɛ no m'ani gye paa na ɛma mekaeɛ asɛm bi a yɛ nana David ɛka wɔ enwom etire aduane yi mu ngɔhwe ɔkyerɛ nipa a sɛ onyame ɛmra wɔ akoma mu a ɛkyerɛ nipa su ayɛyɛ pato betuma bɔ hwi aka ama me quotation enwom aduane yi mu ngɔhwe sɛ ɛka sɛ nyame de nakoma ne mmra ɛhyɛ Yakobo mu na montie sɛdeɛ akoma no deɛ mepɛ ɛne sɛ mɛyɛ deɛ wo me Nyankopɔn wo pɛ na wo mmra wow sɛ nipa nyame mmra wo nipa akoma mu a oyɛ ne nyame yɛ den ɛpɛ enti nyame ai maye saa tumi di sɛ nka yɛnyɛ ne ɔpɛ ɛsan sɛ ɔde na ne mmra na yɛ de ahyɛ akoma mu awie mmre mu enti nipa biara akonya no wɔ hɔ ma obiara mekae tama Solomon na ɔdedicate asɔre fie no owieye a ɔdedicate asɔre fie sɛ wotie Solomon paebɔ a ɔsi obi biara ɔbɛba efie wɔ mu a sɛ ɔyɛ ananani kura ɔnanani a mpaebɔ ɔbɛbɔ no Yankopɔn yɛ de ɔntie na ɔnyɛ enti apam no ɛwɔ mu sɛ Israelfoɔ na edi kan na akonya wɔ hɔ ma yɛ nyinara sɛ yɛso yɛ Nyankopɔn de ɛma ɛbɛm sɛ kakra metima aka no before ɔbɛkɔ no yɛhwɛ wohwɛ Isaiah de ya ɔse ananafoɔ a wɔde wɔn ho bɛbata Awurade no saa na kyerɛ sɛ ɛsi no free Israelfoɔ territory no wɔn a wɔn nso wɔn dɔm bɛbata Awurade a wɔn nyɛ Israelfoɔ like Abraham asefoɔ like literally Abraham asefoɔ no wɔn nso ɛbɛba bɛdi yie but na conditions bi wɔ hɔ anaasɛ wɔn nso kwan bɛn so na wɔn fa so ɛbɛhyɛ saa bɔhyɛ yi mu condition na ɛwɔ hɔ no ɛnɛ yɛn nso saa condition nso wɔ hɔ ma yana medase paa Paul ɛka asɛm bi wɔ Galatians 3:29 ɔse sɛ yɛ Kristo di ade a ɛne yɛ nam bɔhyɛ no nso so yɛama yɛn nso yɛama yɛ deɛ adidifoɔ wɔn si de esi tie no enti sɛ Kristo ɛyɛ yɛn yɛ di ade a ebia literally no
ye mu bie du a ebia ye kuta Abraham anase Jacob DNA Sir. but ye nam Kristo so ama ye nso ya beye Abraham asefo esan say Kristo de ye nyina ye nim say oye Abraham asini pa enti say o adopt ye a na che say o adopt ye abeka Israel ebusuya no ho. That's right. Enti say ye che Israel japade a esan say o adopt ye enti no yeso ya beye ebusuyafo. That's right. Ma me more typical example ba ko Megan American ni be ye oware Harry o say emre bi atwam na nka ye free krom ha de hia enka onka ho enso because of so de no ho bata audition nti enne ye free krom ha de hia oka ho bi empo ya man the title Sir. what's in the city enti emra ye de ye ho akofam Kristo no yeso ya be ye Israel for. Okay. Yo, me that say pastor for so. Based on the text now, we will that very question. Yeah. Text no one can be change. Yeah. And give the condition. Yeah. Now can ya or say and for however tell ready. So worry soon no. Now what dog a ready team. And obey no kwan. Yes, sir. Ubiara odi humeda. Ah omufi. Sir. Anyone now kura napam. Condition bi wa Yeah. obi biara wodi me homeda obi biara mapam no ohu fi no wo koso kan be medi won be ba that's the popcorn Sir. enti ha no twa de zam ye say hey say wo nyame mra no a say di so no nyame say siti ma no say poti say be hwese be di ne mra say so di no homeda no so yie na pam no so no ye di so yie no condition wo ho ma ye say everybody dey copy popcorn ko bi so. Now, was I can even be beside the bay? I can. The crab they can't your body and say, based on the question, who suffer the condition, city a baby yammy, dear be doing yamia pamso, dear be doing yammy rasso. Ah, you bet see when yamine near consumer, and no, but my yaya can send me fata. What do you ever call him a Amen. Great. Me da se pastor wa cheche emunsa. Yen to aso na fe yen hwe yen adisuanom. I say we say better covenant and I say apam papa ne papa no. Yen hwe bibi so yen hwe bibi ewo Hebrew fo ngoma no ekyire ye nwotwe. Yimu enson ene enwotwe no. Hebrews chapter 8 verse 7 and 8 no say pastor why kradra yen hwe asem bi wo honom because asem e wo honom no etaye adwemu kesene ne kakra Hebrews chapter 8 Hebrew fongoma ne chi nwotwe yimu enso ne nwotwe no na se kanea pam no ho ni asem anka wore hwehwe de to so miru to bre na ohunu won se hwe enabi riba erade na wose se mini Israel fie ni Juda fie be pam apam foforo ha say no fault no na e wo hin em se wo bo so kakra but asa de no ho aba e wo sa inyitu osem yi mu ye be chim o kan bi fa apam papa it was better covenant na say bibi wo ho no mu a e sha ase a na say we mu die nyem we na me example be fa a little story bi papa bi your friend James the 4th of Scotland emra obedi Scotland so no now or your hene kese pa during the medieval time na enyema nyina agu na bam o wa hodie bebre na o wa na the subject na mu se papa no wa dodge if in the palace e no atre mo fi kro no go kro mo anadwo kra no ne nam no go kro mo awia no ne nam no go kro mo step bi wo hene wonya sa wa wi ye kra wo bi achi waku na papa na sam o ka kire o fran ka kire no ma no wo ne no papa na sam o ka yi be some kind of bro kakra I cannot rule my people unless I know how they live. Minti mi hwe me man so da me nkrofo so. Jese ma hunu kwan mfa so ele be etnase. Di nti na me kasa. Onipa bi, owura bi, bema bi, ogifuo bi, esura nyade nyina ne dia. Yeah. Ojai ni nyina to ho. Esane ba. Yeah. Be fa kwate bia to so be ye bi pa o. Yeah. Be huna mane. E be chi moja. E ma me no mienu.
Enti se yɛhwɛ apam baako no a dada no a na yɛ mmoa mogya na yɛ mpapo na yɛ nwan na yɛ yɛkeka ho nyinaa. But yes Kristo apam no a wɔne me ne onu apam no ɛyɛ better apam sɛ ntini sɛ ɔno a de ne mogya. De ne mogya no a ɔno de bɛgu hɔ no ma me no mienu no ama apam foforo no any apam dada no apam foforo no America wants abɛyɛ better. Okay. Adentra. If you say first part there no na priest. Okay. And no wo yes adwuma. Mfonso wo mu. Nyema bibre wo mu. Nyema no mo yɛ nyina no mfonso bibre wo mu yɛ nipa. They die. Yeah, okay. Apam foforo. Yes Kristo moja. Mfonso bia ni ho. That's right. Yes Kristo owi was sorry. It in a way the way. Sir. Na se apam we aba ai we yakoma mu a na emenu ye better more better and am yes Kristo ni moja ene ni wa woman no mienu enti yehu say problem no say the people they fail to grasp its faith gidie no ana o mu ni no enti no yes Kristo so oba hwemu me na nyame ase me nua wotie mi wo fie wotie mi Ghana ba bia wotie ye me na nyame ase pa afi se yes Kristo moja na ya gidie ma me no mienu sabre nya mpapu moja enya mo moja bia the better covenant no eja Yesu moja na nipa na nya gidie enti no e ma yes Kristo moja na pam be yes superior into the superiority of it no and no be more superior a chain apam dada no adent if he said the ehunu say yes Kristo life na a sinless life. Yes Kristo live the high priestly ministry adwuma awoye or minister to us on our behalf and the hanetria just in kwaje with salvation and the salvation is new life bia yes Kristo yeah and the emma sa apam for free you know a superior and the oka say uti aka cancer no e ba sa danger so say ne kane apam no hu nis asem a anka wore hwehwe die to so mienu to bre hwe minia apam dada no a ye di kaka ho asem ye new no ye renewed eno ana ya twero yakoma yes Kristo die no e more superior eno e cover bibia it is okay kan kwa nchichemu eye onwotwe no finding fault with them didn't no more finding that fault no was the problem with the first covenant was Israel did not appropriate the promises but understood the covenant as consistent in rituals and institutions. Omo say any institution they forget that it was God himself. Omo refi say when yamenwa na de bone de ben eche no wo to me so ma commission and I say pam no ebam to fulfill the covenant. They also be they did not seek righteousness through faith in God. At the same years come free onyankopon wo gidie mu no omo hwe but through the works of the law. Nemo emra no enuma. And you share Israel for one, almost 613 laws. But I'm telling you, say yes to my Arabia. You know, me this one, you won't quite my cry. What the moja to Hamaye and ma sa covenant no a superior. Yes. In fact, I'm the pastor watch church as a palma no question say. Matthias yepa ye say apam dada no ne apam foforo no forta na ewo ho no actually no ohwa se ne no mo fa so ye niema no na ohwe Jesus Christ so na moja no that's the difference because oman se de no mo ye na se omo de omo yure e de hye niema na no mo ye no but omo nim so ultimately no kwaje na nkasa no he nyankopon na mo nkwaje but eni niema no but Jesus Christ abeda saade no that is the only thing that man is saade no apam foforo ni apam dada no so people think say well e bi krampo tin say apam foforo abade in the Old Testament no krampo no ehun hia I think say people really don't understand apam foforo ni apam dada and the word foforo ni dada no I say aya amanfo adwen mu dantakasa until they don't understand it me da say pastor wa family na wa churches ani mem say that person o kan bibi kakra say ye nipa adwen mu no ye adwen mu no de
ade foforo kyerɛ sɛ ade dada yɛ ato atwe sa nipa biara woka sɛ ade foforo a n'adwene mu no yɛ ato dada atwe yes basanka yɛ nyammerɛ enti na yɛfrɛ adesua bi a wohwɛ the context sɛ yɛ nyammerɛ ne adesua wo yɛka apam ho adesua no na wo nyammerɛ asua a wobɛhu sɛ Nyankopɔn enka sɛ ɔto apam dada atwene yɛn nipa yɛ dane no na nyame ehumɔbro ne ne donti ɔbɔmɔden ɛma apam no ɛyɛ relevant ɛma yɛ dispensation bi ɛwɔ sɛ nyame ɔnsesa sankenye nyame ehumɔbro na yɛmmerɛ bia yɛwɔ mu no ɔhumɔbɔ ɔhuyɛ mɔbɔ ɛdane na pam no so that ɔbɛpɛ kwan bi so atwea yɛ abɛn no ne yɛate n'ase yie a anka Nyankopɔn apam no de si anka no ano nka yɛ nti saa apam foforɔ ne aba ɛyɛ mmɔborɔ ntia ɛno nti no sɛ ɛba saa adesua wei a mo bia ɛndwen ho nkɔ sɛ yɛato dada bi atwene ne yɛde foforɔ bi aba ɛyɛ nyame adom na yɛ kenkan ɔsɛ me na mede me honhom ma wo me na mebɛsesa wo which shows say yɛn ankasa yɛntumi yɛn ho ɛyɛ adom ntia ne Nyankopɔn ɛma yɛn saa ntiaseɛ no nti yɛni apam dada ne yɛni foforɔ yɛwɔ nea nyame adom a ɔfa so mom ɛde agye yɛn medam ase yɛn kan akenka sɛn wei na afei yɛmfa yɛadesua no ɛmfa mmra na wieyɛ sɛ wokenkan Hebrew chapter 10 verse 4 a ɔka asɛm bi wɔ hɔ no mu ɔsɛ ɛfiri sɛ anantwinini ne mmerɛkyie mogya ntumi nye bɔne mfiri hɔ ntumi nyi bɔne mfiri hɔ masɛm bisa mebisa Elder Japheth ne sɛ Elder adentina ofisi nkwagyeɛ enyina saa ɛmoa mogya ne nneɛma no mo ya adentina ofisi nkwagyeɛ nyina mu yo penemeda ase asɛm bisa wei no ano yie no ɛkɔ akyi yie ɛhyɛ ase fi Genesis 3:15 nipa yɛ bɔne na Nyankopɔn ɛbaeɛ ne first act ɛne sɛ okum aboa na afei ɔde ne mogya ɛpata wɔ ma wɔ bɔne na ɔhyɛ wɔn bɔ sɛ obi bɛba daakye a ɔba bɛ tia ɔtweaseɛ no anaasɛ aboa ne tiri so na mmom deɛ aboa no bɛtumi ayɛ no sɛ ɔbɛka ne nan anaasɛ ɔbɛpira ne nan na fiti saa mmerɛ no ɛna afɔrebɔ a ɛnam ɛmmoa soɔ ɛto asoa kɔsi berɛ a Jesus ɛbɛwuyɛ nti na ɛkyɛ sɛ saa ɛmmoa afɔrebɔ no it was just a provisional nhyehyɛ ne Nyankopɔn ayɛ ɛsiane sɛ ne Nyankopɔn aka sɛ obi bɛba a ɔno no ba be fulfill saa nia na who was that person and on the suffer kan no odimafo bi a efe ni Jesus Christ na be ebaaye na obewuye na sɛ Yesu aba bewu a untumi fa Yesu moja en compare moa moja en compare Yesu dia and it say Yesu bewu dia na che say Yesu ede aforebo ni bonifefre hu nhyehyɛ nyinaa aba awiye ba akopɛ no sɛ Yesu mogya mu odu na ɛsen ɛmoadeɛ ɛno nti na Matthew 27 no yehu sɛ bra Yesu wo Calvary pɛ ɛna konkom bia den bilo na hɔ ne mutiye Bible say that day kra na aboa odwan tumi nya ahoden etumi free sɔfo nsɛm edwane yɛ can you just imagine that and only kyerɛ wo sɛ Yesu edwuma yi ɛba awiye na ɛsan twe adwen kɛse adesua san twe adwen kɛse sɛ ɔse ɛno nti Yesu owu obewu yɛ no symbolize the fact say sesia no ɔno no abɛyɛ the new priest na ɛnyɛ priest na ɛwɔ ɛno nti no Yesu wuo no ama asɔfoɔ ne enyuma no wɔ hɔ no abɛtrɛ no so wɔn adwuma awie ɛno nti no the sanctuary service a na ɛwɔ asase so ɛwɔ symbols no significance no abawie na ɛno no so ma yɛte aseɛ sɛ odima na priest ɔwɔ asase so na wɔdima yɛ no wɔde awie deɛ mmara nso Yesu na take over na Yesu edima yɛ wɔ soro ɛno nti no sɛ obi kyerɛ sɛ
sanctuary service who adesua who nim faso anase mre twemu ana nipa na ntia say because Jesus now is our new high priest. That's right. Ono no odima ye wo soro. It say he now is the perfect person obetumi di amaye ni moja na ejina maye. Enu nti no eni gi sama e wo ma menu mienu ene ne say in the new covenant no Yesu na sisi wa be ye sofo pani odima ye. It say ono no ahwie ni moja e de age menu mienu kwa. E ma ye ni gie e ma ya hotoso say si Yesu di a e kwanje wo ho ma ye. Ye Yesu dia obeye nsakire na opese Nyankopon pese nya wo yemu ye Yesu dia we are part of the new covenant yo se Nyankopon e wo maye no yo me da say elder am say openi de kakra na fe emfa sore so kakra bi pe na me de ka openi die no ye imagine new covenant no ajenkwa na ye nima very simple abanipa ye mfa ne say sisi asenka enu ni ho na dadada na e wo so a hwe nipa dodo aba asase supo ene yemfa na hunam fam na se yenyina ye tu kwan akọ Israel akọbọ sa afori ya chesenka ebeye de enti obaye se sa eniema no ebeye light amaye ya deso no o wamana bafom pa amaye ena ama ade no aye better great aye better amaye emfa hu bebia wo bia Kristo betimu ajew yo me da masem se yemre no ayebe abusiafo yede sua no ebetwe hasem mi yese adusua yede abrawo no nso wanyamu aba apamfoforo no wate ase pa ye ene apam dada no enye se yabe bibi na afri ho nemom dada na okwan ya faso na fe di adijuma no na baba ye foforo enti no moma yem hyanan so sa onyankopon enhyira mo se de biarada muni yesa edition yi katewoni bebia wo bia na mema Pastor Fergus inshiraso emaye Yesu yeda wase enyankopon ye yiwaye senye Yesu ne ba se me nkwaje botan a kedia me wo ye nyina ka yade so bi so yen ye de akowom yeda wase se wonyame waye nhihye ya to ho no amada sama na mo moja so na wodi ma yen wo soro se obi biara wo jiwudi no onyira obinya dankwa e fasa akwanya yi masama tiefo nyina wo babi huna ma wo babi tiete wo babi ni mabibra na dwom kesene wo hu ne tobre onyame mesrew konomwa na yi wo hu de kire no na ka kire se wo ben no onsuro na wo baji no wo ja no nyina de mawa wo be ma de nyina adi abo na wie ni ye ma de suan enta ya dwene mu yemfa mobra wo Jesus Christ di munti amen.